enso me mama pa wa de mo ba adesua TV so ai ye de adesua biem ebremo na enne ye hwe Ghana ha ye wo honam akwa ye de kasa eri kyerɛ nipa obetumi de honam akwa akasa kyerɛ nipa wo bra umie wano enkasa enkyerɛ onipa no nsɛnkyerɛnne me pese ihwe bi wo akanma mu ha no sɛ woni obi kasa na opokyere nani de hwɛ wa sɛ na miye opa kyerɛ asɛm na ɔka na wɔ sɛ ɔyɛ dɛn ugyae sɛ woni obi nso kasa na ɔde ne nan etia wo nan so a de opa ka kyerɛ wɔ ne sɛ gyae asɛm na ɔka no enti honam akwa no bi ayɛ didi nkɔmmɔ no baako eyeni sɛ ɔne obi kasa na asɛm na nipa ne ka no ne nye adwen baako one ne nkɔ adwenkuo mu anaasɛ bia yɛ ɔka asɛm no ompɛ sɛ ɔbɛto aso aka obetumi akɔkyerɛ w'ani de ahwɛ no na nipa no agyae ka nti no bɛkɔkyerɛ w'ani sɛ na meba bɛyɛ na ɔde akyerɛ nipa no anaasɛ sɛ ɔde wo nan ebetia ne nan so kakra na ɛpa kyerɛ sɛ ɔnka nano entum na ɛhɔ enye biaye a ɛwɔ sɛ obie nano na odi saa nkɔmmɔ tete no na ye nananom wɔ akwan ahodoɔ a ɔmo ne yɛn ɛkasa ebi ne sɛ ɔmo de honam akwa ɛbɛkasa akyerɛ yɛn mekae paa sɛ me abofra sɛ ɔno maame kɔ efie bi mu na sɛ obi ma waduane na wo maame empɛ sɛ obedi aduane na wo sɛ wabude n'ani akyerɛ wo pɛ ɛwɔ sɛ woyɛ din sɛ obude n'ani akyerɛ wo pɛ ɛwɔ sɛ woyɛ din na wohwɛ no n'ani na wabude no ɛno nkyerɛ sɛ yɛ din anaasɛ gyae kasa na mmom no ɔpa kyerɛ sɛ aduane a ɛde ama na wo sɛ otumi ka sɛ o mesrɛ mo maame ɛnyɛ saa na wogye aduane ne na wodi wie ni wokɔ fie deɛ ne da no me ma odwie na yɛ nam saa kwan wei so ɛde tete mmofra yie paa esanti no sɛ obi ne wodi nkɔmmɔ na obi di nkɔmmɔ na ɔpokyere n'ani ɛde kyerɛ wa ɔpa kyerɛ sɛ asɛm na aka no na kuma enjo so anaasɛ biaye a wo ka asɛm no ɛnsɛ sɛ wo ka saa asɛm no ɛwɔ hɔ nti ɛwɔ sɛ wogyae ebiem sɛ wodi nkɔmmɔ na do oni ne di nkɔmmɔ no anaasɛ nipa dodo atwa ahyia hɔ na mudi nkɔmmɔ na sɛ ɔde ne nan etia wo nan so a ɔka kyerɛ sɛ biaye a wo ka asɛm na ɛwɔ sɛ ɔyɛ den utwa so ɛno nti ɛwɔ sɛ ɛhyɛ no so ebiem nso no yetimi de yensa enso ɛyɛ nsɛnkyerɛnne a saa nsɛnkyerɛnne nso de sɛ yɛ kasa akyerɛ obi sɛ obi de ne nsa ɛkɔ soro ɛba fam ɛtafiri bi a na kyerɛ sɛ asɛm na ɔka no ɛyɛ nokure trodo anaasɛ ntam ɛna ɔka sɛ obi ani bre a ɛna yɛ a ɔyɛ saa deɛ no ebi a mo twantro ato me so obɛsɛ me yi me ho ano maka bia ɔsɛ me yɛ ne sɛ me de me nsa bɛkyerɛ soro na me de akyerɛ fam na me de me bi aka me tekrema na kyerɛ sɛ asɛm na meka no ɛyɛ nokre trodo anaasɛ meka nananom ntam ɛno nso yɛ nsɛnkyerɛnne a yɛde kasa ne mu baako ɛno no yɛto aso biewa a sɛ wono obi so ɛkasa na ɔbɔ ne ti nkɔ a sɛ ne ma yɛ na kyerɛ sɛ asɛm na wo ne ka no wapene so anaasɛ wate ase
nti wo ne obi di nkɔmmɔ a nipa no ɔpa ɔmmie na no ɛnkasa na mmom no ɔbɛyɛ nsɛnkyerɛnne bi ama ɔhu sɛ asɛm na woka no wapene so nti ɔbɛyɛ den ɔbɛbɔ ne ti mpo sɛne mmaa yɛ yi a ɛkyerɛ sɛ asɛm no wapene so afei sɛ wo ne obi nso kasa na nipa no ɔwoso ne ti a anaasɛ onyam ne ti a na kyerɛ sɛ asɛm na woka no ɔne wo nya adwene koraa nti wo ne obi di nkɔmmɔ anaasɛ sɛ biribi ho akyerɛ obi na onyam ne ti a na ɛkyerɛ sɛ nkɔmmɔ no ɔne wo ɛnkɔ adwene koro mu ɛno nso yɛ akanfoɔ nsɛnkyerɛnne a yɛtumi didi nkɔmmɔ ɛwɔ berɛ a yɛmmie ya no ɛnkasa ɛno nso ebi no sɛ obi ɛɛsa na ɔde ne nsa to ne nsa yam na ɔde ne nsa egu ne ti a na ɛkyerɛ sɛ adeɛ ayɛ no anaasɛ adeɛ atɔ n'ani sɛ akama mu obi di asa sɛ yɛ adowa sɛ yɛ kete sɛ yɛ asa biara na ɔde ne nsa to ne yam na ɔde gu ne ti a sɛ ne ma yɛ a na ɛkyerɛ sɛ ɔni korɔ no adeɛ ayɛ no anaasɛ adeɛ atɔ n'ani wei nso yɛ akanfoɔ nsɛnkyerɛnne a yɛde kasa a sɛ ɔhene bi sa na ɔpem kɔ nifa kafra ɔpem kɔ n'anim ɔpem kɔ n'akyi na ɔde ne nsa kyerɛ benkum nifa na ɔde pem ne bo a ɛkyerɛ sɛ n'anim n'akyi ne benkum ne ne nifa nyinaa ɛyɛ ne dea ɛnɛ ɛha na mmerɛ mɛma kwan na mede mu asie deɛ mesra ne sɛ ɔbɛsubscribe ama yɛn na wamia notification bell ne so ɛbere bi a yɛbɛsua adeɛ biara no nso wanya akwanya ahwɛ bi makra mo yɛbɛhyia bi